na John Dramani Mahama de ne ya konsema ma Kenyafo se Raila Odinga ba mo wodi ne nsa to no so na ye wia kwama no ne China wo mo che Christopher bone be ne wo mo die ye de honsemo ba abeka were mo ne yabobo ne nyina no a awiabro ya sonfo ba san ya tena sia ye ba kenkan ensem yi shana nsoma me ye 2074 T74 yana nanom dodo no a wonom eka ho bi yam fita anafe onga ya mami aduane ba yeda aye onga anuade eye time haba mesha also ekremu se twetwe ya na ya tena se be kenkan semi dia ma wo no eye me AKOSUA Agyeiwaa kwade boaten mene triple mine ejapia Apam Dadaa ena afi Obaapa nana ya ketre afi ensam no yenyebre na yentutu ne sra ne abasa emfa mawo medo ko hyase e de afiri bono ene ne apueye foma ekeka ko atifi ne na apueye afam ene na toye eho na girapa owura Eric Johnson ya wosi Royal Cozy Hill Hotel ewo girapa afon ho a dodo na sade esitienti wo mo bo ne mrane se girapa Dubai na girapa Dubai owura Eric Johnson wone na adwuma yefo be de wo ho na ye adwuma na emu baako ene Elisha Mahama na Elisha Mahama yi no wo mbo no kwadu se sabi wone adwuma yefo a wo ho no emma wo mu no ededa tesa sabi wo kanama bi ne sa hunti ebasa egu adwuma no ho fi emma adwuma yefo no nso ntene wo ho nya adwuma esanse manager gere ne asumesi de wo pen wo yo bra wo pen wo ba adwuma eduba bi nso kura na atwade pa wo mu sini wo ho nya asemkuma eno na adwuma wura aye se da bi nya santi no obi adwuma no ewo mu se eya hohoye adwuma na ye de dom nso na ekere na nso de Mahama ewo no anhweye wo begu na adwuma nti woyi na di na woyi na die no se ante Mahama de ewie ye no na February boso menum 2024 no mu ho wo fa nyansa kwan akotisi papa efie ewie ye na adwumafo na wo mu ye adwuma wo ho ni bi no wo frɛ bubusa no wo be da nya master key no wotimi akopapa ne dem no mo ne ho ade wei bra justice receive asibe wo mo bokɔ adu ne nyina na wote agwamu no na sansemi piepie na nso ni nyina mu no ekowie ade akyenye na yewura Eric Johnson ba mo wu afa no woda mogyamu a enya asam ketwa ya wo ne sekan yakum no na aseme ba sa no wo mo na ye adwuma ho no yeso obinum pa achi ena efe wo mo chi Elisha Mahama ede ne ka ho eno ba ko ne Belinda Miller ena efe kwaku kankumbata ekowie no kwaku kankumbata ne Belinda de court agya won se won fo won hunkodi na mmom Elisha Mahama de kwan ya wo fa so na dwuma wodi ye ne phone call so wo mo track hu se tie bia ne ho bone na ekoso onum no court ahye se won konkoda mfinhia na aka ne mfie no won fa nyina nkoda afiase na kwawie na ebinom se ya no eden dodo nanso Abdul Shakur Said wono ena ye lawyer penny edema aban no a wogina mu ema case no woche so fine case ba bia asam na akwakoda no ama abotoye mu aba na set ye bia nso no rule of law ena aye adwuma. We are excited to some extent because the wheels of justice, they say, grind slowly, but they grind exceedingly fine. This was a case that everybody in this country was interested in. We cannot get Eric Johnson back, but at least justice is served. As for the issue of appeals court is also our playground, just like the Supreme Court. Wherever they want to go, we are sure this is an impeccable decision that cannot be impugned at any level. So we are ready. Eno kansere Abdul Shakur Saida wonu na ejina mu edema abano na wone Elisha Mahama ekon nenso Elisha lawyer for say sade asam ne tie no won besa akwa apiri
na eja hyehyɛ bi ekoso eno ada ewo dodowa dwom na meka sei wo bra eja no eto mu no edwadifo ye wo mu ho containers awodo ho ne shops no dodo no a ena hyehyeye ema emu niama nso ne nyina so hyehyeye na amadebo echem se eja no to ho ehye kra ansana dumja edwumekuo ebepiem wo no mo wo mo se eno ada ukuo amache no wo bra ebo donko epa ho sima eduonu enum 1:25 a.m. and sa ejai etimi eto wono mu a wo bra dumja dwumekuo no kodu ye na chese edwani nyina ahye na edwadifo ye wo ho anopiya Sompa kase ebopuni wo mo ema wo mo de adesede ye mu oden e de ato aban ye ni mo ese bebi edu ni de saban na meye wono mu a anhwa de ombedi kura no won munya Yama kosuku Yama kosuku yasra ban no so moye yo omoye yasra no ambasha makati ni maye later original minister Mama Linda yasra wo brana babuaye yo ye niame nyina shi bibia shi wo yeso yasra ye bibia shi wo makati wo yasra mo yakoti lo ndi ton ade ye ntumi tia ye ma akosku yasra aban bebuaye yasra yesa mo Arishwa meni awodo ekotie ye eye edwadifo ba bi a womo ewododo a eno ade ja hyehyɛ ye ekoso no ebimu a wom containers ene wom niam hyehyɛ no de wakosem de ato mampanye anim na anu anadwo ya de baba chinda rehosem kasiesie ewa blekuma fan mekono a ebra motor rider bi a wano ne registration number M- 24-GW one much say omanjo ho no ye adwuma na enumera no anana wotwi motorbike no arawosam no say babia na wotwi motorbike na busia obi ni babia na wokọ ane mrika tanta no wopese wodia ane say police officer bia wogina ne babia obatan ya woma akoda no fo wokotwi moto nde kofa no so ama amurumu no a woba no babia no woda no na ani akwakwa enyan afi motor rider no so ono so prepre mu odin pa ya wo mama wo mie no so ane ayarosabia na abusua ya mudi achie no momra Facebook ne so aya Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra another rewosam ya esi ye anadwo no emu kakra ana yeyi edemam wo no na wo mafo ye tempotem wo no na koba na sa na wo mbu afu pa wo madwalai ne nyina no yesa sa motor rider ya ya kan ho asam ya wode sa ni moto akwakonya nkwanhia na police ni a wogina ne ba bi nka bi nhemu batan wakwakotwa fa no so sa no wo mo kire mo se besa na wotwenie ni moto na etwamu bia no ani light enti sa wokura no wo twa kwan anim na wa ehunu a ansha wode moto ne bebo saa no wode nam a woni light no wode nam ana wotwini na wotwe aposifo nam kwan so wo mo so hu enti enro no ekoba na saa no wokotwi fa police ni bi so no na se ama won mu nyina giga eno mu yesa nyade ombate ase ewom se wapirade na so ni moto no wo mo fama ne ne wokyena na de kye aka ho na ebra won mo tam moto no wo mu yesa wo mo de kɔ no apɛ ana omanjo okada riders nso wo mo so ka wo mo bo mo nti kiri abusua na nyasem keto ma mo mo de achie no mo Facebook no so sane na ntawantawa ne sibi kɔro na no ya yɛden ade ama won mo anam so amatememu fond ya de srode ato Ghana bayanim ya won mo srapan sa de aka kɔna no wɔden sansa wo hwɛmu a sa bia ye korɔ no a no enkwanhia nsikura na wɔtwe bia na nyamienu na
where aso mo china. So please, we together. We were sacked, but today they claim they are giving us amnesty. What does amnesty mean? What crime has our new leader committed? What crime did I commit in MDD for you to sack me? And today you are telling me you are giving me this? No way, no way. When you divorce in Islam, when you divorce a woman 3 times, she's no longer your wife. It's that kingdom come. I consider myself. I consider people like Baba Naji in the Islamic fraternity. We don't belong to anyone. We came and contributed. Ghana first. We believe in Ghana. Enti one national chairman, Edema United Party. Na sa United Party no. Na no point cheku ne betimi a kire mu ye. Ni abusa ne se wo moko ene no. Eya afafanto movement na adane United Party no. Na wo moto afafanto no twene anase wodaso atu edi wo mochi. Nana mahai. Nana pon. Apam otumika. Metu nka papa na sesie yatie fuotio ehemfa na agina na so eye afafanto party no e na abeda ne United Party ana se foforo bia. Apam medase. Mekata de be maybe pepepe na eye opinion no eye kofa bai. Okofa movement for change ediba ye. And ne wo say amanyokuo no ebra so pa ho ntuma ne be ya amanyonsem enu ntino wakambo menne opportunity United Party na ebra edumeke no eba be ti ase ayera alan kwadwo chema tipo kra be ti ase abekata no eno enam so ema ayera ya Sompa FM enka ne mra shebe de nitma eye madina denta no di tu de chemu se no kwante ni amanyokuo ni ehunu taye mu no nanso ayamanyuku a atena wo manu mache emfihye bebrenie na ene na twede amponyankopon atie kwan de ama amanyuku ni se wo monta movement no ho ati every eye movement mu na wo monfama eye amanyuku mu enunti ene wo moni nsechofo eti komo e dia fa eye se dimati anasa amanyuku we hu a na etem ya wani nyina kire se ne ene ko bi se wa se fa e friend therapy no sa pepepe and a movement for change at the time and they from United Party. Emum say also movement for change and no and such a phobia neighbor to say over for United Party. Here are 80 minutes to done or did to that say yes, sure, I'm an United Party and no matter on to me. Yeah, I don't know much a fro. I didn't change at the Bomo. Omobeti Gan and EPRG at Yapamo. Near 20 step for the DB. And also on mission now a bring it to piano on my call a yo monasto na woman no aqua and como and they found the bill. Almost sounds so edgy near family centralization, almost to the pa and I feel to be a year near friend of private entities so and also almost more at in the mind. A bro Catariano and I hear Alan Kodochaman saying Papa by what they are Manukoi if I did to the chip with them. Then near the pa I went that one day say adiachi na be memufo mu movement for change the moment you na stand for job by share wakata dia to the team say oyi ni sendi e dey free a new don wakata dia to the team say France so my Ghana was here special yen niema ye mu na ya to tanya ho esan say ne ewiata pa na nyina e tu pon e won sachaye mu a Ghana kana say ya ka che kakra what say what in a friend winner takes all no so obehye ato waboa atete niema bebibie tinya koso len kan te say ene se unka eye abusiakuo we hu anase unfiri eye amanyoko we mu a enya ya oman no national case no obenya bieti yera ala kwago chemantia sanso kata dia to dia to me say ba wo be no Ghana for ya na tom no mu United Party bitum na omo sanso estini ya na yeto aba e de man wo invisia na ye we no ye ba be se wato aba ya na economic transformation obehye ekiremu amaho ye pampe obetan so ahye ni so di hu ba kopa ni so bebo ma enwuma nso etimi apa o my Ghana mo ni te na be ye mabu nso ebetime nya adwuma ye wo kata na wo bo amanyokuo katie ne no edi mo Ghana mo ni te kiremu se amanyokuo katie o ma ni so di hu pa ene sei nanso United Party amanyokuo mkuta ni so di hu katie ate to bia be hu se yero Alan Kwadwo Chemantia
media Sompa FM job for the job for the youth, job for the boys. And you may quote your be out me and my group was say. Say you may be no I get that so and to see any so any group one. Say the young one or manipulate baby aqua chain and so no. I run the table with boys so woman so or about the Jim Ghana photo about the man I not say I did it my boy. They can't tell you and or did to that say United Party, I am an Okutabati, United Party, I am an Okuman and Indian. Yapa Agyeiwaa and this way, Yabashe, Aqua Amagan and this way, the woman so Yerai, Eddie Etu, the cat and so Catapa. What did the Catavia a chapter? How about the ball? A party no, near the anthem, and or did to that to say Ghana, United Party, it's in a hoping thing, and yet, a more ever to check. Then the Bronican say Ghana, United we stand, divided we fall. Pepe, near one is say, Ghana one you say, Lim Probata Makuma could do Siam and the Queen United Mubinu, or more representatives United Member the Chimsham War, and would you make an say I'm a DPS AKOSUA, United Party, and now UP, Ghana say, Mamanibo SC. Nanajina Wansa, UP our boss, you know, UP Dada Noa. Was no free move free, you know. Abrewana na asa by an answer where you people from. What a Roma, where you people from? And no, a United Party. Now I just say Ghana Fed, and no any moto. One is about Conadiano, and no can you be and no so on in chance they are not telling you. But when not the end day, I mean, movement for change, and then United Party, no Ghana Fed, and no motor. Woman Apam into my energy, a coconut group hotel, Accra. Mo, and I feel of a fanto colano, one master sano, and I coca de an that's you. I said, so dear, movement for change, you need to say, you so a penny dombiano, and you know, I near there, Gusua, you so, and a fantono, almost a son, a child here, no, I got the master sano, I'm an aqua poeta. Tell you, say, a movement for change for Mocales, a yellow, and a red, no. Sapa Pepe and a share near a sour home, a dinner, and that's one I can a movement for change, no, and then on my United Party. Nanamo, and Wamanebo. Nano pointed to Quintania Coy, no. Say, Afafanto movement, no, the Eura Lan Cojotraman Chindi animono. Asa Dano, ne Dane, no, a United Party, UP. And a young fair fanto na young coach near Amanyokono emo and Chebia and a nurse for your war or may emo one more any midwives, one more cabo mo a your yachadity Ghana buying and after a share ya pum di one some so. Now no crown of some dancing ya. You recommend ta candle or no a your swap for a share a pum di and one some sort of two dresser and check. Yami aduma November ye di enimino abane di nhia ba anes for wo mo edodo be 7,000 no de abane be hwe na watua wo mu nyina eka na ene yeru akwamna minta kandwa sanso aba be kasa ya wo chase badada na wote so no mecha MPP amanyekuo ya na wo mo eti abanwa no so a emprempre wo mo akono wo se 2024 mo wo mo fa anes for be 13,000 na ye fa wo mo adwuma nanso wo se wo mo condition of services na wo se nurse for ensa kano MPP for wo mo anyeda ebi mo akwetua ne mba ebi mo nyema bebre na wo so wo munya wo mo adwuma betimi agina brane no na nurse for enya wo mo chese endi samanyekuo de ba ye no wo mo bre pa. It got to a time that we realized that there were a lot of things more than even the 13,500 nurses they had recruited. There were arrears of, allowances. There were, conditions of service that had been signed and they were not implemented. There were housemanship from 2023 to 2024 that were also arrears, especially the pharmacist people. We had to pay. So it was like the budget was becoming bigger. So, and if at the point that we realized that if we don't go back to cabinet, take a decision on it, it will throw the budget off. Yeru akwamna minta kando wie ya no wato aso chem sempempen wamodo emani ekwo akopiem wo Tamale Teaching Hospital metre TTH NFA ayasabia hodo ewo eye nkran ha say Rich Hospital no sa ayasabia mienu womo edi womani ekwo hono mu a na nsemu kura no TTH ewo Tamale wono mo womo de akadie bi koye a womo hwese apomdi adwuma wo hono mo no nyama bekoye. Well, in Tamale, for example, we gave them a number of equipment, more than, if I can remember, more than 2 million worth of medical equipment. Rich 2,
We have beefed up the security there. As even reached, we have not finished implementing the recommendation. We are still implementing the recommendation. Nipo kasa ye yo swafo a wohwe yapom di wonsem so yira kwabna minta kando. Na afabia no panyepa na mananso wa. Wato aso ababekire mu sa Ghana no yanhwe yi a emfinhia ebia ye di yen mu ade kro no anhwe ya woman no kyese unemployment abedo so pa na won ma hwe mu akaka won mani sa anton kopem 2028 sa Ghana ban ankeka ne ho na wom so na motu a won mutu se nkrofo ma so beje wo meya nesefo midwives ne doctors ne bia anhwe Ghana no enuoma ebekwa chewo aduama yen ye rokwabena minta akando won nsemtrofo ekasa no eno sempempre ya kra no hwe wom record mu a enipa won ma wie school ya won munyanya adwuma nyeye mekira pomdi adwumakuo nko a afamwo no aye nipa no empem aduoso enan 74000 won munyina aye health workers a ye betumi aka na se won makwa agentete ewo apomdi adwumakuo no mu a won munyanya baabi ya anseye na ne nyina mu no se ade chi ade sabia nso so no na afoforo awie school aba beka ho nam so nti se kwaba no se kwaso atena so sei na aban anamotu a wotuo entumi anyina na so yie na nkrofo man so dia won pese wo mo yeboa no eno antumi akoyi a 2028 wo mo be wie school munya adwuma nye no won be do so yie. This is what we inherited. Medical doctors, the 2024 batch, who had finished their housemanship and they are at home, were around 942. We've been able to, recruit them. We've had clearance for them, and now very soon they are going to start work. So this has been solved. Now, allied health professionals. The last time we did recruitment for allied health professionals were somewhere in 2018. So from 2019 to 2024, we have about 19,000 backlog at home. They had not employed any of them. So we have pharmacy doctors. I was on your turn and carry Aroma Ghana swafo wa share pom di munsam so yiro kwabna minta akando. Ene ye free yewura minta akando nsen mu a abusua yensan nwura nsem foforo mu e na no so ya pomudi mu ho a. We no ye wono mu a eya ankorankora pomuden enhwe mu bia na sa pomuden ya asabe eya ankorankora de me kire private health facilities no. Wo mu na ebo mampani abaso se wa ya de papa we de ese nyameyo na His Excellency John Dramani Mahama wawe na ne nyina ye yewura kwamna minta akando ya wo kasa ye ayi no na no na wo pa nipa kuma kodumiensa wo mo na ebehwe medical trust fund Ghana de na friend se Mama Case no so enti emunu wo be chese aban na adweneti mamufo ho se dialysis machine na nka wo aban ya hasabi anko ano wo de ko ankura nso de mu se de beye na obi bia obenya kwanya kwa ya asabia na bia wankwa abande no obekwa ankrankre no wono so samfa so watumi anya bi enti eho ka no abana ya se 500 cedis wo fafiri obi a de so na adoma boa ama wono ma wo kidney ho hawo na wo dialysis so no safo na timi atafre wo mo nkwa ho ache na asemi bae na Private Health Facility Association of Ghana Penny Trofo ya oda wo ma no owura Frank Toblu Richard ebe chese mampani ya de obi amonsema no. This particular gesture will actually inure to the benefit of the generality of good people of Ghana that we always administer our healthcare services to. And we will strongly recommend that when this whole exercise begins, they should be able to ensure that they live up to the expectation by making sure that whatever amount or claims that is presented in respect of this particular program or policy is paid promptly to avoid a situation where the healthcare service providers will renege or by way of going back to say that because funds are not coming on time, they are utilizing their little resources to provide such services. They are no longer going to do that. One ya chọchọfọ eda fag ekuno ano metre Private Health Facility Association of Ghana. Ewie no wose se so kura health insurance wo manya ntie se wo mo etuatua wo mo edede wo mo aka anka wo maye kade bo no eno so obebo abaso. The National Health Insurance Authority is up to speed with the payment of our claims. We are also informed reliably that the health insurance account has been decapped to the extent that every amount that is supposed to be given to the National Health Insurance Authority is now going to the Health Insurance Authority. So therefore, they should not have any challenge at all in making payments to healthcare services. Eno yora Frank Toblu Richard one na ya chọchọfọ edema Private Health Facility Association of Ghana.
Yere kasiabo no kopiemu ewo Burumantemo Doma East Mensinemo ena yegyina emebie yiwo mutia wo mo de ade sede mu odin de ato aban no animo ene mrahye bedwani mensika chipenya owo Doma East wonomo ese bebie aduni de wo mapom di nema nkoyie kura nema ha wo mo papa ne nyina ene se wo mo kunu mu a wo mo wade ye no ase emema ne ntimi nya wo masede se bi wo asase krompo a wo mo je wo so wo mo do no wo mo ntimi enno Emma no so a yade enko a kyese ade akina yade enko anti wo munni ahoden a emma no betimi da ye adwuma no de ahwe wo mu nti no esan se wo mu kunu mu entimi ahwe wo mu no wo mo se aban no emehwa wo mu ma wo asetenam de onye sabare wo mo bi o be boy a onfa mo aye sisi asetena no mo aye dinamam pa nya ebise mampanfo aye nyamfie aduosia nnumo akoni bia no ya aye mere ye ntimi nya adwuma saa mere so a ne ye wa ahodin no ye kunu no ma ne be ye adwuma asase na saa nya baba asase a ko ji be wo fa no de nti be wo fa be ma ba aka se be je ba asase nti sese ma na ye safu ni de ye ho kire ye pa efise ye nya sika nidi ni ye de bi atare kura nya bi ahwe nanan nti sese no abane moaye ofirimfie aduosia nunko aduoso ni bia sese ya aye mere ye ni ahodena ebetindi aye adwuma nti ye sere abane omoaye nkakra tenanye mo ba bia madu die masitenanye nti nko nti mba menyare na tambia nyankopa da wono ma nkoba tuma so ya nkakra nyankakra nti ye Ebusia benia bre papa emaya womu ewo Doma East mensini emo ewo Burumantemo ena womu de wakosem de ato mampanyi ni mu afaye konsem fofromu na Agyeiwaa distilleries womu natural krata tenten ade apiedwai womu krata ye ba ye no ebusia womu chiro no mienu na ansam we womu no bedama anya asem ketwoma krata no efa baako womu chiro erekoma multimedia yenuanom ensemtro adwumako baako a ewo magane mu aya joy news ana baako ye kan wo no so wo motworo ye sa Ghana fo nyina yentie na yentie no asopam emu sam kakrani wopanye pa ya krata no ne nsa ahyase ne nam ne so na krata yi epiedwa no ayora Emmanuel Kofi Daako Esquire wono aye head of legal adema Gihok ne sam kakra ya wo bomuo etro se Ora Jones bote ya wono aye panye kwantrofo wo gyinamuo Agyeiwaa panyipa ana asha no ya watro sakrata yi ade apiedwa na wonmane atwa ansansam bia anenam social media no so efiti anu ade ba emu flyers awodo ene videos awodo ya enenam wo na ansansam no enenam wo no wom kokohu bi sa joy news ana wonom atro saade no a wom ade ato wom Facebook na fe social media handles awodo emu na sane wonmo so bia ya headline no enie wo say Agyeiwaa abandons 24-hour economy, overload demand, and urge government to clamp down on alcohol import. And no understand one more headline one more idea to social media no as soon as a Phoebe no nese. Agyeiwaa ankasa 24-hour economy no nyadia. One more ade one more bajum ne anaso china aka honi nyinata. Ayasa one more ankasa kadia yo ade adwuma no ehwa nam sunti sane aban no akransa adifrin krofo ma so banokora no ewo saban ejaye na sakrata no a one more chese emu flyers enana monten so no enyade a etesa ewo kwan bia so na mu nkyeremu kakranie one more chese enoda ana badwaku a ahwo Ghana apade wo nsam so ewo mrahye badwafie wo mo bo anan eba Agyeiwaa wo mo anaso na aba wo mo bo ye nyina no na ayensrahwe ya wo ne Agyeiwaa management eba ababedie afei wo no mba betena se ebeto kese ya na wo mo hwe adinkita ho afasa ne adwuma no wankasa ne nkanko ne mpuntuo esibi kofi na hyase ya bepem na wieye na afei akade awodo bia wo betumi anya na wode ayi adwuma aboa ma aban no wankasa 24-hour economy no a why na dwene se wode ba na ne Ghana enwuma abuo wo manmu no atumi afa ne ntoma pa ade efra na anomuo no ana panyipa baako ya waka badwakuo ya wo mfiri mrahye badwafie ba ya no ho no wo bisa won nsam adefa 24-hour economy no anamotu a Agyeiwaa kenso ebetuo na saa sam no a wapanyi ne kwabisa ya ne anu yi a wo mde ba ya no eno na wo mu nsam multimedia ya no ya joy news won ma nti asam ne yi asabio ewi akire wo makwa dan asam no na won maka ne foforo kora e wo social media no eso enam so nti won mo kan maka ne people na won ma kire Ghana for say ekwa bie ni won mu Agyeiwaa
wɔn ɛbɛfa so akyerɛ sɛ aban no 24-hour economy no wɔn mo ntɛkyire enti nyade a wɔn bɛfoa so ama na yɛ adwuma ɛwɔ giwok atenaeɛ ebiem sɛnea joinees for si bi twerɛ ensam no so bi fa yɛ no wɔn nim pɛfɛ sɛ ba ne news mu nsɛnsɛm a wɔn nim de wɔn ma bɔbɛw sɛbio kɔba na saa korampo no a wɔn tumi twerɛ nsɛm magi wɔ korampo duruma bi a wɔn ani gye ho nanso sɛnea wɔn si bi twerɛ wɔn nsɛm fa yɛ no yade a nyame no kwasɛm ni ɛntwa yie koraa ɛnam so nti wɔn srɛ panyi kwantwerɛfoɔ yɛ ɔno yɛ sɛmfoɔ de ma joy sɛ ne kyene yada saa nsɛnsɛm no wɔn nam social media no so no wɔn nkɔnkɔ yi mfiri hɔ afei wɔn ntwerɛ no sɛnea tie yɛ a kyɛ mpanyini no kan no pɛpɛɛpɛ ɛbra parliament committee for wɔn mo hyiaeɛ no wɔn mo ntwerɛ no saa ɛmfanto hɔ na wɔn mo fa kyɛw pa emu ɔden ɛnkɔmfama giwok mpanyinfoɔ no bi ɛnso acting chief executive officer edma giwok ɛso na sɛ kɔba no saa no a ne na wɔn mo so na wɔn secretary yɛ ɔde apie mɔnten so wɔn mo nafuo no makomako ɛnso sɛ nafuo makomako nso no so na ne wɔn mo hwehwɛ no mpanyinfoɔ nsanka wɔn bɛwɔ so wɔde bɛ namra kwan so na wɔhwɛ ade yie ato yie ebiem wɔn mo ka de akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa titiriw ne bloggers no a wɔn mo afa saa nsɛm no wɔde ne nam wɔ wɔn mo twerɛ de yɛ wɔn mo dɛ wɔn mo si agi wɔ mpanyinfoɔ korampo 24-hour economy no wɔn mo mfoa so asa aban ne bɛtena soɔ no wɔn bɛ so mo fa kara kyikyie kwan so no mo sɔre ti aban ne de adeɛ no sɛbi mpraduasa ɛnyɛ saa ɛna asɛm no teɛ ebiem bloggers no a wɔn so atwerɛtwerɛ saa nsɛm no a wɔn de nam wɔ no wɔ biara wasa ne deɛ ɔbɛpepa de afiri hɔ na wɔn mo atwerɛ asɛm no sɛ ne yɛsɛ na ɛfata na nyade a giwok akɔtena baabi na wɔn makasa aban ne 24-hour economy no wɔn mo ɛmfoa so na wɔn korampo ana Ghana aban atena se ayɛ nhyehyɛeɛ ya wɔn mo tu anamɔ sɛ ne bɛyɛ a saa 24-hour economy no ebetumi agyina brande paa sɛ konkoma ni agyan ɛne na Ghana aban yɛnsan wodoɔ yɛ ayɛyɛ ɛwɔ man mu nyinaa no emu bɛdam pɛfɛ Ghanafoɔ no mu a wɔn bɛte da ebiem na afɛ so kora ho da ubɔ na tumi akɔnkan ade ama Ghana sɛdeɛ wɔn mo ɛhwehwɛ no wɔn so wɔn si akyɛ ɔmanfoɔ pii na mmom sɛ kɔba sɛ wo ɛyɛ nsɛmtwerɛ dwumakuo bi na deɛ wɔn mo twerɛ no wɔn te ase a ayɛ abrampanyinfoɔ anim pusununum da te ne kankan na mmom nkɔnkɔtena social media so na ntwerɛ deɛ wopɛ biara ɛmfa ɛnto so ɛnea na ɛno asɛm ano no misquoting misinformation misinterpretation ɛno yɛ pɔtɔkasa ɛno na AKOSUA yi na yɛwuramra sɛ badwafie hɔ a wonom sɛ akyeamehene ɛne na badwafoɔ wɔn mo akodo ɔpenso aboboa no na wɔn nante se a wɔn de kɔyɛ no ɛna yɛwura abansoma na Baben Kingsford ɛbɛkyɛ sɛ na no bra na nahema da fam ya na ɔpenso abodwa wɔ bogyawe no wɔn ankasa ntimi amfa na ni onyama mɛta akyire ɛyɛ biribi ntia na edi kan wɔn mo pa ho kyɛw na wɔn mo nante se a wɔde kɔyɛ a na nyɛ ɔno nko na nam na mmom na ɛba second deputy speaker ma parliament honorable Andresiama ne wɔka ho ɛnyɛ wɔn nko majority chief whip ne wɔn nso kuta na ba na wɔka ho bi Dr. Frank Amoakohene ne naso na wɔn kokosi ne nyinaa ne sɛ uwura Ghana mrasɛ badwafie baabi a akyeamehene tena no obonso wɔn de kente agyegeje afa ho nyinaa no wɔkyɛ sɛ saa kente na ɛbaayɛ no ɛnyɛ sɛ wɔn bɔ wɔn tirimu ana wɔn de yɛ decoration na mmom efira santima mu ɔpenso na de yɛ akyɛdeɛ ɛma badwafie no na sesei baabi aduru no wɔn yɛ nsakramu ne nsiesie ɛwɔ Ghana mrasɛ badwafie baabi akɔduru no apa ɛwɔ sɛ wɔn yi na wɔn yɛ wie yɛ hɔ kama no wɔn san de afoforo betare na wɔn bɛ yi a de ɔde akyɛdeɛ ne baeɛ no ɛsɛ wɔn kɔ ne naso na wɔdi kan kɔkɔ srɛ ansa na no sɛdeɛ yɛ wura asiama wonya adagye kyerɛkyerɛm ɛwɔ penso aboboa no ni otumfoɔ ne ba bɛtena akonnwa kɛseɛ so sɛ kyiamehene o mmarahyɛ bedwam sɛ woba mmarahyɛ bedwam no nsesae bebree ɛkɔ so nti mmere twɛ mu koraa yɛ sɛnka pɛsi ebu yɛ dan no ne yɛsi dan foforɔ na nsɛm kakra kɔkɔ so Ghanafoɔ na deɛ ni sika ne adeade nti ɔno ba yɛ no nhyehyɛ mu no wɔyɛ sɛ ɛdadada no ebesiesie ne ayɛ kama ti mmere kakra ne yɛsiesie no kakra sese me no kan sɛ yɛhyehyɛ nneɛma bebree a sɛ yɛbie mmarahyɛ bedwa foforɔ brand de yɛbebie a obi a ɔbɛhwɛ bia bɛhu sɛ mmarahyɛ bedwa ɔkwadane kasamu a mmarahyɛ bedwafoɔ kasamu table ɛne nkonnwa bibia foforɔ enti ensiesie a wɔn yɛ wɔ badwafie hɔ no ɛna onya adagye ɛkyerɛkyerɛ mu ɛna afei deɛ nti a kente no wɔn pɛ sɛ wɔn yi nti a wɔbɛbɔ ɔpenso amaneɛ no nso wɔkyerɛ mu sei na deɛ baako a aka ɛyɛ abrana
mrashe bedroom chairman wotena so si yehwe na chisabo nse e okente mienu bi ba ko ha eno na sese aka asa ayedada kakra na yepesi esesam na yentitiye no yenim ne se sa kente no so otumfo ene de bedroom parliament so otumfo ne de sa kente no bedroom parliament intini fa yepe se kente ne esesam Abraham Ebo e papa aman enti ene right honorable speaker baya osa de sa amane no abebo ne papa se kenta ode besa parliament e chire Ghana mamre a yetnasi bia ehunu kente eno kente no ene yepesa bia sisi asesa mrahye bidwem kente no so adaroma yepesa besesa tie be bona mane na ne kamera siti se ye bona mane ye na die sense on fa foforo eno kasa na wie ye nyina no e ba besi ajanka kasa so wonya dase anwumre pe na anopa nso de obedi ne wo hwehwe ene nti yewura Andrew Asiama second deputy speaker e Ghana mrese badwafie ene ebo amane ebira wo mo ko penso aboboa no na semo na ededa Ghana fo ne bi ano ese Asante Mewura opemso otumfo osetu abebi oyi otoso emienu na wonkwaso ese nana eye amanyokuo bi na Ghana fo kan ya enu ada opemso ababonti ababeyi no ho ano kyese wono no oni amanyokuo asebio odi ekira anaso odwon na mom amanyokuo bi oba betena benwa bia so no one amenyoko ne kabom na wore mu aye adwuma esanse ope empuntuo ewo men emu ene asumdwe nti no onye yiyi mu oni amenyoko bia ye obeka se amenyoko wei ene on de ne otawo mu echi enti no amenyoko bi obebe bia no ono Asante Mewura ekasa amenyoko no a wo mu nyina kabom na o maye adwuma ama o man no atimi etumpon. Responsibility for my people in terms of peace, and I sit here to support the government of the day in terms of developing Ghana, and my duty is to make sure that over here in the Asante mine, which does not only cover Ashanti but the various regions that my authority goes, we make sure that if there's any chieftaincy, lands administration and everything, we make sure that we're able to resolve that peacefully. Sure. We've extended to other regions where the government has consulted us to come in to help, and we do that also. Support the government of the day, the president. What we do is we are not involved in politics. I am not involved, but to advise and then caution and everything, so that Ghana would continue to be a united country peacefully, and with the democratic dispensation that all of us have agreed to follow. Areswama ni vokasa ye aya Asante Mewura opemso otumfo osetu abebi oyi otoso emienu na nana wie ye no wa mananso wa wode adesede eto Denmark abando enimo ese enkebeyi a edwodie wonsem Ghana ene Denmark no ye wese nkebetimi egina abrane na afa ye nkita wodie wonsem no ebetimi akwaso wo bra ambassador yo wo Denmark ene Ghana entemo no His Excellency Jacob Lanouve what they and Sashebe Piomo Ewopimso and Nanso. Governments by the ballot box and everything, and therefore it gives us it places us in a position where we feel that we can encourage investors also to come in. Sure. In the sea, in the middle of the sea of all these commotions, Ghana is still peaceful, and therefore Danish investments here, like the fund milk and all those which are all there, are all they are here because Ghana is peaceful. They are here because it's a good investment to be here. Sure. Therefore, we'd encourage you during your duty tour to also encourage more investments to come here. Sompa FM. We've gotten to a stage in Ghana where we are not looking for handouts, but we're looking for technical cooperation and support in terms of partnership to be able to build our economies and everything. And therefore, because we are also producing young women and men from the universities and all those things who are all more qualified. So available human resources here. And therefore, what we need to do is also create employment for these people. Opemso akasa ebusuya otumfo setutu abebio ye otoso emienu eya Asante Mewura dene ne yekotie ye no.
ana na nyina hwe kwan sento nkopem se no na ebebo no no na prime minister yo no ewo Granada honorable Dixon Amis Thomas Michel wababe piemu ewo Ghana emu ne nyina no aye na nu nsra hwe ya wode hyehye so ewo Ghana na nyame yad no wochina wone Ghana mampanyi ye rajontomani Mahama ebehia ewo abankasiem na fe won machena se adikasasie na enyo no nko ane beba wone Granada chief of staff ebeba bi afeisuofo ye wono ahwe nkofo maman so ewo Granada enso abeka ho ababi na abamu mpanyifo ahodo nti won mo nyame yad no china won be hia no de enya semketo makura ne nyina no ayenkitawudi a Ghana ban ahwe ne mu kwan so na Granada ebetumi enya na aboa fa na dwade mu nsem akonmabo na yesi kasem so atumi agina brane na sanhyemude yi achie no won mo akyerese nyame yadomu a wo mo babo nan akọ Kwame Nkrumah Memorial Park ho na fe won makwa hwehwe ne ma ansa krampo ansa na edame menda so no wopanyipa no waja Ghana kwan na wasan so akodikuro mu ebiem na won mo kyerese Ghana ene no Granada ebesensan entiase apam ya ne nyina no efa visa ho sane ye beye beboa na ne yakoba no se Ghana adehye bi ni pese won munya kwanya tu kwan ekọ Granada na ne visa no se damu ni enya fe na akwa kodila akosala akwa ha hu bi ani na hyehye ne nyina ta atumi akonkan ti Ghana man ye hwe ne mu kwan sasa dmabie ne na moto sunkun abatumi abaso sa ade amaye wotie wi promtobeka se bo free Sompa 106.5 kasafidie eso 2074 ana ye comfort yamau wono madra ya no wono madupa wate no madra won sanso nkonya ho sunsanso boni bia enkonko no madra wie e ma ye furu medwawo enkonko no madra wie afi wona mo na ateteto ne edeziu 2074 de abusua eyedi twam yagye atum stamp si so Food and Drugs Authority won mo se eje ento obi anum bi ebo busti system no na akode ye tie yade bia ye pese ba oni paduanum asma yade wo bo na hyehye wo anase wo no mpemu ayemre ewo mu ana kekese ne gegragegraw wo me ya wo tenkasa pampam boni bi de akire also na ha wo hepatitis B and C ni nyina 2074 eja no kwan wo ko ayo kashi drug lane Kumase Ashtown Kwana Keba won sabaka bi etu phone free 0246 073 498 0246 073 498 Abusuya na yekosoa kai wo se enkwada na didie ehia papa se won be didi no watimi abo onwede ma nyarewa bi mo ho a ye fafiri aduanim oba nkonkonya bi nkonya kwhyeokwa a ene na ewo se wode wo ho ebata Promasidofo wo mo na ayom vita no eye Syria emo de ewom aburu de ewom ene yasan de aka de eboa ma akoda mpomu ye den ye de aka ho enti yom vita yi so ye ba ya okuda akoda na wo ye na aduane wo anya adaje antena se antete ama no na adigya wonu ma esi wonyinta so ne se ye ntete ma na mekọ adwuma ba wo mra na akoda no da susu panina je di yom vita no we Promasido wo mo na yo wo mo ye Trisco energy food drink no na yo ye na nam se wo mo pese obia nso enya ne chefenti enkwada ne didi wi a e wo sempanimfo nso tafre wonsa eno de mama's helping hand de friend se onga no ene ne spices a abomu de wo ho de de ye nkwan de steam nam ho ema ne hwa no eji ba bia na etimi ma wo kan wonsa ma e kan sidofo na ayo ye de yankwan ye de yabo mu ba bia ebi wo ho eno saa no na onya tie aduane no pampan ene ni hwa sa de tie a no wonu matoso na wo pe bibia die na mo ye de si wanim na wontimi nni a na kyasa wonte apo eba ne sa so hu Obaapa ene sa wo ba me hode a na wo se me the time herbal mixture no na mediabao na aboa ma etidi yade no ni nyina asietu etumi ede amount se nya etidi yade nko a bomode ase wuntumi enidi enso a obepe time about mixture no na wanondom ebemu wedidi popopopa na wahye kama konam ya wakwa adwuma wotin kase wondem nyina eye oya petam ni bi enom na betimi aboa amwada adaye your time mixture in the capsules nso ewo ho sa ndu mienu yi abribia me ka kire se wonya ndu mienu na kabom na wono mu esense wono ye ntafo nti no wo mu kobo adwuma pa ewo ni pedue no mo
ama yɛde bia yi a ɛha wɔ no ne nyina ase ebetu ɛyɛ time age na aba wotemo na aba wotemo a sana jesu na ba sana jesu na ba wonya time hh ɛne ne capsules no na wonomu a wonya time hh ɛne ne capsules no na wonomu a ɛbɛboa papa ebusu immune system no enkwaboa na ɛwɔ wo nipadua mu no ɛma ne timi nya ahode na ɛkutia yadewo bia yɛ wɔ nipadua no mu ɛno ɛda nkyɛn a ɛma obese osiesie wa yimfie nso a ɛyɛ time hh mixture ɛne ne capsules ɔba a wɔma kwada no fo ntimi ɛnom obi a wɔfa yefu nso onyam a wontimi ɛnum nduro yi Omodi ase obebo awromo e herbal shop pharmacy shop bia e memo afana bebia no ana friend nana waterfree 4176669 na woni nana enhwetwe enkomo adejuma mam ye twa ye hutiawa na yaje abofo enkrato ye bape ye beto aso to me jenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahomodin anio impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ni mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa Yinkrato Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajuju. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a wonu odofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Eni ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. E mane mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Womo demu fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anasa bia wo hwa wo fa baby na ajuju. Kidney problem, prostate die. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo kronoma boy hia. E na Accra hanso so die. Womo ginemu ankasa. E wo Spinters baby friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womo demu fu. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra aden enanso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me yensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se ope time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA Agyeiwaa nkrato yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050162891 and 0246073498. FDA Agyeiwaa nkrato yi atum.
katuapa nokre ema katuapa pa ampa me de wura asoya ehwe yenyina mahoden na boboa no Ministry for Energy and Green Transition pania woda no yewura John Jinapo wone wo mo eka bi eyeye no ade asia na wode asoma wo chesese abana ye nhyehyei ewo yenyina mahoden ho a ohamu nchemu wo ha no wo maduadu okono abaya bo ano ho ba se ayire so a ne se afi nko na wie ye kura no na wo ha no wo mapem ebeboa ma yenyina mahoden gina ne naso te se opopo ne na wode bo break no nanso ekọ ne se nyina no de obesrati mamufu a de nyina mahoden ne di dwuma ne se titru won ma ye kadebo yempe kanea etua ne yewia kanea no safo ne nsesa no wo mo nso nye wo mafam de mfa nso aban na sene se de beye na enkunimde buo ewo anyina mahoden mu no wo betimi ato enti wo bibi ni yewe a yentama mpani ndwama ha ma achi na anu achi yensanso enana se papa wo kasa wi ana mampani de beto so se we de Kenya na ode yeko na opani Raila Odinga kane mansoafo edema Kenya man no woti nananom wonse do na woti nananom wie no pani ye kamanyosem awaboa papa wode ya konsem na efa sompa so de ama abusua no Titru William Samuel Ruto mma Eda Odinga ani abusua wo maka wo mode hye no se nyamemfa ne kransie yi na wonta wonma aka ekire nso echi na enema enko kama abusua ma yenko wie kase no ye wie a ye ko China mamu wonu sa China ya ewo hoi amfa ho ne se ye bo da hai owura agen na ya so ne pechi wono no eba uroman kareke asafo ewo ho a wodi mu ntintima pa na sese de ekọ ne se China sheda se obi bia opese wo sonson foforo eka wo mo de ne ho no won register enti de wo magye atum no eye Roman Catholic Patriotic anyasa moketwa ana afe wo masaje ba konso atum na eno na sese wo hwe a nipa be se pepem nsia ana ya Kristofo a wo mo ntimi nsada kura nsom wo asoda mu ebinom so na underground ama sese yabobo CCTV camera ewo ba bia nti wo ye de ne China wo mo de ne bo abrape na emrediu na eno na wo ma chese wo mo